Deɛ momfa nkyɛn sɛ yɛfiri mframa mu kakra na kanea no na ɛbɔɔ n'ani na Nyankopɔn adaroma yɛasa aba yɛn akyi na yɛba abɛtoa yɛn nkɔmmɔ no so. Sɛdeɛ na meka sɛ nnipa ɔsɔ yɛasene deɛ ɔno ara ne pii ka akyire agrochemicals a wɔwɔ Kumasi nnuro mu. Wopɛ ne nneɛma no nyinaa bi atɔ a, mfudeɛ nnuro no deɛ yɛwɔ deɛ yɛde hye kookoo, yɛwɔ deɛ yɛde yɛde hye akate, Yɛwɔ yɛde gu koko no so ma no so, yɛde gu aburo aburo so ɛma aburo no aboa bi a wakɔhyɛ mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛ deɛ apɛ sɛ no deɛ anaa ɔsɛ aburo no deɛ ɔntumi ntena mu. Yɛde gu atosodeɛ so ne nyinaa na meka ho asɛm de kyerɛ mo no na Yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔgye wɔn ɛɛ aboafo yi nkratoɔ no aba. Yɛba a, yɛatoa yɛn dwumadie no so. Me nua piani, deɛ yɛbɛyɛ wo dɛ na wode anigyeɛ bɛyɛ pia deɛ a, ɛyɛ aduro baako pɛ na mekamfo ama wo. Ɛno ara ne Warrior Super anaasɛ Strike Super. Ne nyinaa yɛ aduro a ɛkum mmoawa firi aburo no mu. Emu biara no, wobue so a, na woabu ne ti no, ɛyɛ 30 mils no, na wode agu wo nsuo no a woahwie agu tank no mu. Wowie a, kata so na woso no. Wowoso no wie a, woafa wo nneɛma yi na ade ahyɛ wo ti. Afei pagya tank no na ade abɔ wo ti sɛdeɛ wokɔyi palisi na aprɔprɔ kye no agu na wahyɛ aseɛ na agu. Na mmom, nkɔto no ngu basabasa. Deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ, aburo no mfimfini pɛɛ no a ɛbɛpɛ sɛ no, hɔ na mmoa no hyehyɛ na ade aburo no agu mu kafokafo mmienu pɛ. Wɔse wɔɔto ne sɛ ayɔn rɔso koraa no a, wɔbɛnane ayɛ sɛ bi. Wohwɛ sɛdeɛ m'ani asi agye a, na ɛnyɛ biribiara sɛ aburo baako pɛ ana ama me ba Ahyɛaseɛ no, mede gu soɔ na me yere koraa no, ne tiri mu ntene no. Ɛnnɛ monhwɛ sɛ aburo akwamma bebree aso dɔɔso. Enti baabi a wopɛ bi atɔ biara no, wo nsa bɛka bi. Na madi kan aka sɛ, ne dɔ sokoo deɛ, w'ani kyerɛ Kumasi mmuro mu. Bi ka akyire aburo sɛ me Akosombo, wɔn sɛ aduro no ayɛ fɛ paa. Warrior Super, Black Super, ama kuayɛ ayɛ dɛdɛɛdɛ. Ɛgye kura brate yɛayɛ mɛma no ayɛ dɛdɛdɛdɛ. Me nua bia ni sɛ nnɛ maburo ɛne me koko ayɛ fɛfɛɛfɛ a, saa na nnɛ nso atosodeɛ so so ɛbɛyɛ fɛfɛ. Sɛ w'ani abere na wopɛ sɛ wodua wo nnɔbaeɛ sɛ ɛyɛ nkuruma, nyaadoa, atosodeɛ Bi a ɔpɛ sɛ odua biara no, aduru a mɛkamfo ama w'ayɛ fire. Wura bɛn na ɔsi ne so aboro so koraa nansa pɛ na afifiri ano koraa watumi de nnɔbaeɛ no asi so. Sɛ wokɔ akɔpɛ bi atɔ so ɔyɛ fire so a, wonya adwuma ma saa base dye. Kabasi ɛyɛ powder si ɛne deɛ ɛdi so wode gu so a wonan ho mmra no na ewura no ahyɛ aseɛ mpo. Ɛnna mmienu deɛ ɔbɛhyɛ Capasit liquid ɛyɛ adwuma pɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ ne powder no yɛ no. Grappa nso no nipa ɔkyɛ yɛ nom wohwɛ n'ahoɔfɛ ne nsuo no ɛgyina mu no akɔ no paa but ewura ewura bia n'ani yɛ den no me ho adanseɛ w'ani kyerɛ kuma ewuro bi ka akyire ɛde chemicals ɔno na ɛtotɔ nnuro ahodoɔ nyinaa. Makasa afei mɛma kuayɛ ayɛ den. Ka kyerɛ sɛ sɛ woyɛ kuani na wo nnɔbaeɛ ɛbɛfo na ayɛ fɛfɛɛfɛ a, ɛyɛ nnuro bi na ɛbɛtumi ama no ayɛ. Wei yɛfrɛ no sɛ stevia. Stevia ɛyɛ aduro a yɛde gu nnɔbaeɛ so. Ɛnyɛ stevia nko. Wohwɛ wei a, yɛato ne din sɛ Strike, strike yɛ aduru a ɛno nso so yɛde gu ɛka sa adeɛ ɛma aboa bie ntumi nfa n'ano nyɛ dɛn ɛnka ɛnyɛ no nko. Wei ne deɛ mato ne din sɛ slim madu ne ankasa ɛyɛ mba mba nso so yɛ aduru a n'ani yɛ den paa ɛno nso wode gu nnɔbaeɛ so a ne kyɛ sɛ aboa bi a ɔwɔ so biara no ɔbɛkɔ. Hwɛ wohwɛ m'akyi ha ɛnyɛ wura na egu ha wei yɛ aduru deɛ huo ne si trɔk so a wɔresɛn me sɛ woamfa wei anka ho a ɛnyɛ deɛ huo. Wuzal nso so na ɛbɛma nnɔbaeɛ no anyini prɔmprɔmprɔmprɔmprɔm. Sɛ woyɛ kuani na aba bɛto sɛ wo ntoosi, w'atosodeɛ anyini kamakama a, na w'akoma ayɛ dɛn? Atɔ wo yam. Enti wopɛ bi atɔ a, fo ani kyerɛ Kumase, Mmurom, kɔ Bii Kaakyire Agrochemical Shop. Hɔ na wɔtɔn nnɔbaeɛ yi ho nnuro nyinaa. Maka sɛ afe yi, mɛma kuayɛ ayɛ dɛ. Adeɛ gyara gye wo tuu. To the city square. Agyarko TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm. Sing. Yoo, yɛakɔ akɔgye aboafoɔ nkratoɔ aba yi deɛ, na ɛsɛ sɛ yɛkɔhyɛ yɛn dwumadie no ase. Ɛnnɛ sɛdeɛ kanea no yeyɛeɛ no nti no, ɛɛ, yɛ mmerɛ no ɛbɛpa ho kakraa bi na nso monkɔ so because nnepa na mede abrɛ mo. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ mmerɛ kakra yi ɛretwa mu yi ɛna me ne me ara me nua panyini Aseebu Amanfi nnwontofoɔ Aseebu Amanfi ɛtwetwe nkɔmmɔ na meka kyerɛ atiefoɔ sɛ Aseebu baabi a yɛadu no yɛntwa so na mmom nnwom bi wɔ hɔ a ɛnnɛ yi ɛberɛ no a na abɔ no nti no mentumi nsosɔ no saa kwa na mmom yɛpɛ mu nkyerɛmu paa nti no yɛde no bɛhyɛ ɛyɛ da foforɔ agye ɛbɛ o agye ɛbɛ o ɛnyɛ abɛdu Aseebu Amanfi wɔ studio ha nti yɛrekɔ ne nkyɛn ne akɔhyɛ aseɛ firi hɔ na mahunu deɛ nti a ɔtotoo saa nnwom no eti yɛnkɔ ne nkyɛn yoo oh. me nua panyin ɛsɛ ɔbaa deɛ adaworoma wo ho yɛ deɛ a me nso so so me ho yɛ papapapapapa na wawa ne tua yɛba abɛsom Ghanafoɔ eh, nansa mu hɔ nkɔmmɔ a yɛdidiiɛ no amanfoɔ ani gyee na mmom na bebree pɛ sɛ wɔhunu saa nnwom no ɛbaa ne sɛn na woyɛɛ na ɛbaa ne sɛn na wotwerɛ dɛ deɛ nti na ɛhyɛɛ wo ma woyɛɛ saa nnwom no ɛne nnwom bi a akekaka baako mmienu mmienu bi ka ho mehyɛ wɔn bɔ sɛ mɛsa de waba ɛnɛ yi deɛ woyɛ biara wagyae ana waba a wo ne ɛyɛ Ghanafoɔ ɛbɛdi nkɔmmɔ na nnwom bi te sɛ ɛɛ Kanewu na Nsɛmfo Ahi. Saa Kanewu na Nsɛmfo Ahi no, ɛyɛ nnwom a wotwerɛ no saa kwa anaa anaasɛ na obi hyɛ wɔ abufuo? Adwuma a yɛyɛ deɛ ne mu deɛ sɛdeɛ sɛdeɛ yɛde adwene na ɛyɛ. Nokorɛ. Na mekɔ madamfo bi hɔ ne yɛfrɛ no Yaw Ben. Yaw Ben. Ɔwɔ Kumasi Tano so. Ne didi nkɔmmɔ ama ɔsomaa n'akwadaa baako. Ne Kofi kɔ nsɛmfo ahihi hɔ na kɔgye adeɛ brɛ me. Ka no sɛ, ah, obi di nsɛmfo no saa yɛkɔ agya kɔ yi mu a, nti kɔ hɔ ne ka sɛ, Ne mmara ne anaa ne din ankasa. Ɛhɔ no a. Bɛduru fie no akeka nsɛm no abɔ mu awie. So ɔma title paa. Ɛnwom a traps a ɛwɔ Ghana biara bi deɛ. Na bɛdu fie no, yɛ ɛkɔgu kɔ studio a yɛkɔyɛ. Buroni buroni no na ɛnim. Ah, buroni buroni no. Me deɛ sɛ duro me mfa m'ano ntu na ho. Sɛ me na mayɛ seesei daabi. Na ɛnim. Na na ade bɛkyea me akɔ recordings Accra. Makonta bi. Baa bi hyia wɔ kane kejeti ateke mu. Saa bɛ na ateke. Twɛn da ho. Ɔsɛ wɔn na nti na bɛyɛ na ne nua baa bɛ soma. Ɔsɛ bɔne bi a wayɛ obiara fa kyɛ no. Ne saa bra ne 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 ne. Oh, ɛne deɛ m'ani gye hɔ. So wabɛka saa asɛm. Ɛfiri sɛ nipa yɛ ɔbɔne ne sɛ ɔno ɔnu Ɔnu ne ho a ɛne deɛ. Yes. Seesei ɔkɔeɛ no na mesɛ ah adwuma a mekɔyɛ yi nsɛmfo ahi biara ni o nsɛmfo paa ni me mede wo firi akwantuo mu na ɛbaeɛ ama mayɛ wo kama na ɛde abrabɔ mu ne mu ayɛ den. Ɛno koraa deɛ taa sisi. Me me deɛ mɛte ayɛ sɛ wafa bɛrima foforɔ. Agya wɔ hɔ. Agya me hɔ. Na mɛsan abɛtɔ bi. Na wei bi a woyɛ yi nsɛmfo paa na wadi akyɛm na nsɛmfo ahi pa. Yɛ a mebɛyi ɛna. Ɔno nso, ne deɛ n sɛ Kofi, Ba kɔkɔɔ deɛ mehunu anam sɛ samora no. Me a menim dada. Nti mpu papa yi. Wasra ne bi. Na mebɔ ne din a na mede buroni asɔ so. Sɛ akɔso yɛ kyan sɛ akɔso yɛ kyan buroni. Buroni buroni. Ama yɛ ne buroni buroni akyi afei mu a buroni me so. Oh. Ɛna gya mekɔyɛ nnwuma yi. Na obi ate buroni a wɔn sɛ me ne Rollins. Na me koraa oh. ɛsan yɛ me de pii. Sɛ yɛamfa mansusu nnipa fofo biara. Kohini bi a yɛde me susu ɔpanin paa. Yɛ sɛ ɔne Jerry. Na me ne Jerry. Sɛ ɔyɛ buroni saa ɛna deɛ wɔn ka so a na wɔn di bem kyerɛ sɛ sɛ nnwom no na ayi 96 ayifoɔ de yɛ campaign yɛn nkurɔfoɔ NPP. Nti ne obiara nim sɛ. Ɔne no. Yeah. Nti me problems yɛ me nya hɔ na ɔno koraa papa no wɔ ha me. ho. Florence na wɔyɛ wɔɔhye paa na ebi a wɔdi sɛbi o sɛbi Ghanafoɔ mpamkyɛw wɔdi bɔne bi ansa na wɔbɛ ano wɔdi apepa ɔman no mu fi ɛfiri sɛ kwan bi so no na wɔyɛ ɛnɛ ne nɛ nyinaa tɔrɔ bi amka ayi NPP foɔ nyinaa koraa bebree ka obiara yɛ bɔne a wei paa deɛ Jerry paa ka wei deɛ na baabi wɔ hɔ ne ɛde akae no na baabi a menyaa ɔtan sɛ mekɔsii dan wɔ ayi ɛyɛ mmea ma se asase ɛwɔ manhyia runabout hɔ mo sɛ mepamkyɛ o Ghana Nana Kwasi Agyema no ɔyɛ NDC ni ɔno deɛ ɔne ɔyɛ NDC ni ɔhene nam hɔ a hɔ a na ɛsii dan o Ɔmo si aseɛ bi ɔmo mfi o. Ɛɛ na wɔbɛ nya waboa no ho. Momforo na mututu nkyɛnsee no. Ɛkyena mommra na mmebubu dan no. Nipa ɛdan a meti mu o. Sɛ meni sika nti mebɔ pie baako a bɛsi pie mmienu wɔ so yɛ a meti mu. Na ne nhwɛ nyamie no bubu dan no bi. Ɔpaa so anaasɛ ɔbubu dan no. Ɔpo bubu ɛ ɔpaa so adeɛ kyee na ɔkɔ bubu guiɛ. Ade na esi kwan mu anaa? Esi kwan. Hwɛ ɛɛ me mase no wɔn kyerɛ sɛ ɛɛ Nana Kwame Kyirikyiri ɔsom no paa. Enti ɔde hɔ asase no ne ɔkyɛɛki hɔ nyinaa ekosi esi baabi deɛ on the run On the run yeah on the run. Hɔ. nyinaa na ɛyɛ m'ase ne dea. Wɔn na ɛma yɛgu hɔ bɔɔla ɛma asase. Ayi na saa time on the run hɔ na bɔɔla ni ti hɔ paa. Hɔ nya nti wɔn na de ma ɛma nana mpakye o bɔ odin a maame fom afa kyɛ me nana afie kɔ bi sɛ wampem. Kyerɛ sɛ otumfoɔ na ɛde saase yi ma agya Seidu. N'asɛm sɛ ofiri dɛnkyɛmmɔɔ so. Yɛfrɛ agya Seidu Kwame Kyɛmpanin. Onua na ɛkyekyere ayi. Ɔne onua na ɛkyekyere Kwame Kyɛm kuro. Wɔn ba ne nana yɛ pem so. Ɔsi daabi asase no deɛ ɛnyɛ yɛ dea. No Ɔdɛɛfoɔ na ɛde maa Agya Kwame Kyɛm Seidu. Kan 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 kan. Na Kwasi Agyeman nti. Ɔhene nana so na madamfo no no o. Paa na ɔpɛ m'asɛm paa. Yo. Akyire sɛ na ɔfrɛ ɔka kyerɛ Alex sɛ me mmra na mmɛkyea no. Oh. Alex, ei, papa. Oh. So na mesuro. Ɛfiri sɛ, hwɛ me ne ne hyia a Wɔbɛtoo me asuaboa na wɔkye ayie bi ase, me ne ɔfasomani na kɔbɔɔɛ. Na na akye awie deɛ, afei asɛe bɔ ma efi toa so, hɔ na ogyina so hwɛ me nhwɛ mu a, ɔma sign, ɔde ɔma sign te sɛ fɛla pɛpɛɛpɛ. Ma sign ama ne driver no, watena kaa mu. Kɔ na Obi ah nana adɛn na okɔ na obi kasa kyerɛ sɛ asɛe bi wɔbɛto na wɔn se bɛbɛgu wɔn yɛn sɛ me ne no hɔ na edi kan baeɛ. Na onya ntoo koraa. Na ma metu bi ɔbaeɛ no a. Wo saa bɛtoa so no. Bi a na onim sɛ obɛpie obɛpɛgya nnwom bi a. Ekɔ mekyia no wɔ me ne Abraham ayie na. Ɛm sɛ apigi na ɛyɛɛyɛ. Apigi sɛ wɔka apigi. Nyan mekae no. Na wɔn faa mi. Nti wɔn didi nkɔmɔ na mekɔɛ na mekɔkyea no. Ɔkyɛ me nana te sɛ na mekyea no. Ɔsɛ wo hwan ni nam sɛ nana mpakyɛ wo nana asɛe a mamfi. Ɔtwe ne nsa. Ɔno ɔyi ne nsa. Ɛyie no ase. Na wɔn wɔ nkyɛn. Wo sɛ yɛborɔko baabi a wo sɛ yɛ na pigi kɔ ofiri petrol station bi. Yɛborɔko kwan no na wɔn tete hɔ. Na ɔkɔtena sɛ ɔhwɛ kakra na ɔkɔ. Adɛ na obi aka wo ho asɛm bi akyerɛ no anaa? Hwɛ Ghana yɛ politics nyɛ politics ɛna afei nso so kwan korɔ no ɔde bubuu me dan guiɛ no mepamkyɛ o mensɛe nnipa din na meka mama ne hunu mhm. asɛm na akyerɛ Ghanafoɔ ɛɛ yɛ a na ebinom ka sɛ yɛse Rawlings ɛtaataa Rawlings wantaataa me da mm. ɛnɛ yɛ fidie so Rawlings antaataa wantaataa me da nti Ghanafoɔ nyinaa nye ntom yɛ Yo. Rawlings wantaataa me da. Na mmom nipa wodi mmɛnsɛm a na wo nso so woahwɛ w'ano yie. Mhm. Ɔho wɔ hɔ a tɛm wɔn sɛ yɛ wɔn yɛ kejetia no yɛ kete kejetia Dubai si mu no. Mhm. First first kejetia no deɛ sɛ. Mo sɛ wɔn ɛba abɛyɛ wɔn. Police post wɔ no anaasɛ na roundabout no. Wɔn yi atwɛn no guo no. Saa mmerɛ no, ɛno wo sɛ Nana Kwasi ma yɛyɛ KJT afoforɔ. Wo sɛ yɛtu passengers no nyinaa kɔ ayi cultural. Yɛtu wɔn nyinaa. Station no yɛtu wɔn nyinaa. Ɛhɔ na woyɛ asoɔden a ne yɛde wasi bɔɔla kaa mu. Ɛna wɔ hɔ a saa da biara na mekɔ. Mekɔ na da no mankɔ ntɛm. Bɛyɛ sɛ tuu mu hɔ na meduu hɔ. Wɔn sɛ, oh, wo nuanom abɛhwɛ wɔn, me nua asogyafoɔ bi, wɔn ne wo nua, me nua bi na fɛn sekan sekan. Obɛhunu a na ɔne wɔn na ɛbaeɛ. Na me sɛ, adɛn nti na m'ani agye sɛ wɔn bɛtɔ bi ama ma no. Me nua abɛtɛ so manya yɛ akɛnyɛ. Baabi yɛde nipa bɛkɔ. Eti Mewɔ hɔ ara bɛyɛ 30 minutes na wɔn asan aba. Ah, me nua ɛbɛhwehwɛ hɔ sɛ ɔwɔ ni o, asɛ bi ma fi ni na sei ni sei sei sei. Saa mɛ nso so phone ni bi ase na se kan na frɛ me. Na wɔsɛ wɔn hyɛ aseɛ. Wayɛ adeɛ ka ne wu ayɛ adeɛ a wɔn nsi abɛ ayɛ paa ni kasɛ. Na wɔn nhyɛ sogya ataade. Wɔn yɛ hyɛ sogya ataadeɛ. Ɛna m se me deɛ ɛnwom no nyɛ Rawlings nti na mte na mmom campaign no a NPP foɔ de yɛɛyɛ no ɛna ma obiara hu sɛ me nim sɛ me ne Rawlings deɛ ɔnyɛ me ayi biara ɔka gyaa ɔno a ɔno akora ɔnyɛ na seesei na m se ei ɛna ɔma hyɛ da Rawlings wayɛ bi o me deɛ nokorɛ ni Hwɛ, meyɛ NPP ni paa. Na mama ɔba no ɔyɛ ade paa mebɔ ne din. Menyɛ obi a metan nipa. O deɛ deɛ ɔbɛyɛ adeɛ no wobɛka. Ɛna wɔn boro so a na wɔn kɔɔɛ. Nti wɔn kɔɛ na bɛyɛ 15 minutes time na me nua no ɛne mmienu asan aba. Asan aba. Me nua kyia yɛn nua kyia. Na na me sɛ o, ɛdeɛ nti na ne wɔn de wo nua no ɛtwe ne kɔba twe ne kɔba saa no? Anaa wɔn na wɔn adi kan ayere no a? Kyerɛ sɛ, ɛm sɛ ne wɔn nim sɛ me nua no no. Enti me nua nso so pere sɛ ɔno nso bɛba bi. Na saa mɛ na borɔfo a yɛka sɛ ɛɛ from abɛɛfo no, nim baabi abɛɛfo firi. Efiri. From abɛɛfo. Ɛyi na ɛbɛyɛ wɔn no from abɛɛfo wayɛ adeɛ na wɔn ayi ɛyi bi te sɛ matches sɛ yɛ recorder ɛyɛ tape recorder sɛ tiɛ sɛ ebisa obiara wo bi wɔn de yɛ panyin no ɔde kɔ akra sɛ. Ne kyɛ sɛ wɔn bɛ tietie wɔn anum. Yɛ ɛhɔ deɛ. Mmerɛ a wɔn hyɛ aseɛ sɛ nka wɔn sopa. Rollins saa bere no na wo so susu keka bi a na kyerɛ sɛ ɔmahu sɛ nnwom no woboa paa. Na me nso so Nyankopɔn ogyina w'akyi. Baa nyame ho ayesɛm ɛna. Ka sɛ me na mɛyɛ bɛrima me so wa. Mayɛ a mayɛ obi a ɔsɛ obi yɛ adeɛ na. Mayɛ a mayɛ. Akoa bi a na onim adɔ paa na afa no paa na sɛ a wayɛ adeɛ wo ho anyɛ ha a yɛbɛhu sɛ nkontommire nyinaa wo sɛ woakamfo no. Ɔto mi nya no gya mu. Wɔdugu. Eti Rawlings deɛ wɔne ma nyɛ basabasa biara. Ɛnwom a metoo yɛ a na ɛfa wɔn ho na ɛyɛ me ya boni ayɛ ya. Ya boni ayɛ ya. Ɛna mmaa bɛtoo saa nom. Na meyɛ bɛtoo saa nom no. Ɛberɛ a ohun sɛ wɔn kuta recorder no tapes no wɔn yi kyerɛ wɔn no wɔn anka hwee biom wɔn yɛ dɛn. Wɔn sɛ from above ma no fom ya. Na nka wɔawie ya no no saa berɛ so deɛ do before. Kompire. Saa mmerɛ me ayi bi a na me nom yɛ ayi baako no. Krɔb. Daabi. Ah. Golda. Ah. Go go ee nipa nom sɛ apɛtɛse ho amansɛ yi a. Hwɛ. Ɛneɛ. Wɔn agyegye bi maa me a, me nua no kɔkorɔ ɔsan maa me sika. Oh, ne yɛfrɛ sekan sekan ofiri abuakwa. Eti Rollins deɛ me na nya ayi bi a na nnwuma mede ahisɛm ɛyɛɛ nso so meyɛ saa nnwom de kɔ Ayi, hello, adeɛ kye anɔpa paa na maame no nso so ɔgye ne kyini, kyiniiɛ wura bɛgye ne kyiniiɛ. Ɛsɛ sɛdeɛ sika kɔ yi, dabi dabi no kyiniiɛ wura bɛgye ne kyiniiɛ. Meka nso so. Ankyɛ so na. Adeɛ kye yɛ mede kɔ ayi no. Radio so so. Radio so adeɛ kye yɛ eti wɔn san frɛ me sɛ na wo yɛ dɛn na wonya saa adwene no. Na me sɛ Nyankopɔn na ɛma me saa adwene. Fisi boni ayɛ ya. Wo sɛ Saa mmerɛ no Atamils baeɛ no ko wɔn yɛ ayi papa no ama nti sɛdeɛ ɛkeka kɔ no ampa adeɛ kye maame sɛ ayi no kyiniiɛ no ɔne dea. Ah, mete sɛ ɔyɛ sɛ ɔsesa ayi no kura esi so no ɔsesa no mpo ɛma ɔde ate ne party. Ɛna m sɛ gya mma amanfoɔ kɔɔ mu ano gyae nti me deɛ ɔno deɛ mene ne nni basaa biara. Nti wo ne Rawlings anhyɛ dɛ nyɛ asɛm biara. Dabi dabi. Ɛyɛ a ne yɛ tete ebi se ɔbɛkye wo kɔ nkran yɛde wo kɔto ɛyi sogyalai ɛna wo ne wɔn twe wɔn boa ho ɛyɛ nkeka. Ayi tv wei metro tv na esi so paa saa mmerɛ no n sɛ maame no te ɔbɛ lanche na ayi wɔ kumase no yaya me nam kɔtoo nnwom papa bi bam no ɔbɛbam me bam no ɔhwɛ me sei. Hwɛ sɛ no a wosu ne ti. Ɛsɛ sɛ a woakoa yi paa ni. Meba so hɔ atiefoɔ ɔn sɛ ɛtɔ da a ɛyɛ a na nkekankeka no dɔɔso yɛse yɛse nkrani bɛka sɛ akɛɛ akɛɛ ɛdɔɔso na mmom wopusu nunum so a na ate ne hwa ɛɛ sɛbe woannya nnipa no ankasa na wankyerɛ wo deɛ ɛsiiɛ a, ɛɛ ɛɛ wanhwɛ yɛ a wobɛkeka biara kwa. Ɛnɛ yi sɛbe yɛbɛka no sɛ yɛ papa Rawlings wɔnni hɔ nti nka obɛtumi afiri nnipa mu aka deɛ ɔbɛka biara. Nanso nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔse wɔammɛteetee no. Rawlings ammɛfa no ankɔbɔ no, wankɔdwodwo no. Sogyafoɔ ɛbaa hɔ deɛ ɛne deɛ Nyankopɔn dii n'akyi ɛɛ ɛɛ afoofi papapapa sɛ Wɔn saa berɛ no yɛn nyinaa nim recorder yi bi ɛɛ wode cassette yi hyɛ mu a me koraa mede bi firi aburokyire aba mfie bɛɛ dunkunu ni a saa machine ne ne rec ne tape nyinaa ɛda hɔ mono me nsɔɔ koraa da nti saa ade no deɛ na ɛwɔ hɔ paa ɛno na na yɛn nuanom sɛntwerɛfoɔ ekuta ɔne wo bɛkasa a na wɔde ahyɛ no amia so na arekɔde sɛ na ebi hyehyɛ wɔn ho nti ankɔyɛ sɛ yɛ baako na yɛaka sɛ wei deɛ no deɛ yɛboa na mmom sɛ yɛkɔbɔ na yɛtie sɛ obiara deɛ so, deɛ ɛwɔ so ara na ɛwɔ so a, na kyerɛ sɛ asɛm no wokan. Nanso Onyankopɔn siane bɛhwɛɛ no. Wanka asɛm bɔne biara. Ɔsɛ ɔne ne nni asɛm. Na ɔntumi nso so ne ne nya asɛm. Ampa sogyafoɔ no ma no hunu sɛ ampa wo ne ne nni asɛm. Ebia wo dwom deɛ woto na sɛdeɛ yɛn nkyerɛaseɛ no asisi da. Kane wobɛte obi se eh, Lumba, obi se Nana Kyampɔn, saa na ɛma nnwontoɔ Akansie ba mu ma obiara fans no, saa na football teɛ. Wobɛhwɛ sɛ Abedi Pele, obi si Anthony Yeboah, obi si sɛ saa ɛnyɛ ntɔkwa. Ɛyɛ nea ɛyɛ adwuma yi koraa wobɛteɛ obi si Agyeko, obi si Lewin, obi si ne Agyeko, obi saa yɛnim sɛ ne nyinaa ma agorɔ no yɛ dɛn ɛyɛ dɛ. Na mmom deɛ yɛnim no ne yɛnim. Dodoɔ no nso so pɛ no na wɔn yɛ dɛn? Wɔn pɛ. Eti ɛnyɛ saa na asɛm no teɛ. Na ɛnwom baako bi wɔ hɔ. Meba abɛbusa ne ho asɛm. Me deɛ ɛkyere m'adwene so. Na ansa na mɛba akɔbusa saa nnwom wei aba yi deɛ, mo deɛ mom yɛnkɔgye yɛn aboafoɔ no nkratoɔ mmra. Yɛba a, yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔbusa. Ajaku TV is everywhere. Asɛm o. Telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along. Feel the drum beat, hear it loud. Ansa na yɛka sɛ Big Ben ɛbɛyɛ ano ɔne ne yere yɛ ase. Me na meni o. Ɛno. Nkwa bɛm. Ɔse sɛ wogye di a nnompe ho akokwa bɛtumi ama nam aba ho. Me deɛ na m'ani da soɔ sɛ kookoo yi deɛ mensi mu bio. Mebɛtwitwa ayɛ gya. Na me ba yi o, Yaw Johnson, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Papa bɛtena Kumasi. Nam sɛ metena Kumasi agye deɛn? Meregya kookoo yi hɔ. Ɛna ɔse ɛneɛ wate aduro bi nka na ɔkɔ akɔpɛ bi atɔ abrɛ me. Ɔde baayɛ a hye akate o, hye akate, ahan hye akate. Na ɛnyɛ hye akate no nko ara, dependable, ɛyɛ hye akate yi ɛna dependable yi, ne nyinaa yɛ adwuma baako. Yɛnka mmom, yɛnfa mmom. Na aduro yi ɛna atumi ahye akate yi a kyerɛ sɛ akum mmoa a ɛwɔ kookoo yi nyinaa so. Kookoo mogya duru, ɛno ara ne Wuzal. Na sɛ ɛno na ama no aso ntɛm saa no. Afei na ɛno nso so wobɛbubu agu wo tank yi mu na wode nsuo agu ho na wahyehyɛ wo kyɛ ne wo gloves yi. Woahyɛ wo nsa ne wo nose mask, woahyehyɛ wo specs, wowie a woawoso no na afei woatam abɔ w'akyi. Nti me nua kookoo akuafoɔ, mɛsrɛ mo sɛ monni mo ho aborɔ. Maka no na maka. Wokɔ na wokɔ akɔpɛ aduro de akɔ akɔkum w'akate deɛ a, ɛno ara ne hye akate. Cocoa Board a ɛyɛ aban adwumayɛfoɔ ama approval sɛ hye akate no wobɛtumi atɔ de agu wo kookoo so anaasɛ dependable anaasɛ Wuzar no wobɛtumi atɔ de agu wo kookoo so. Wopɛ ne dosopo atu susu a, Fa w'ani kyerɛ Kumasi, Mmurom, Bii Kaakyire Agrochemicals, ɔno na ɛtotɔ nnuro ahodoɔ nyinaa. Na wompɛ wei wopɛ deɛn? Yee Paul ama ntɛm ɔsrɛ sikafo, woba ntɛm anka. Kaakyire, gye wo tuu. Me nua kuani, kuayɛ bɛyɛ wo dɛ na wode anigyeɛ bɛyɛ kua deɛ a, ɛyɛ aduro baako pɛ na mekamfo ama wo. Ɛno ara ne Warrior Super anaasɛ Strike Super. Ne nyinaa yɛ aduro a ɛkum mmoawa firi aburo no mu. Ɛmu biara no, wobue so a, na wabu ne ti no, ɛyɛ 30 mils no, na wode agu wo nsuo no a wahwie agu tank no mu no. Wowie a, kata so na woso no. Wowoso no wie a, woafa wo nneɛma yi na ade ahyɛ wo ti. Afei pagya tank no na ade abɔ w'akyi sɛdeɛ wokɔyi parliament no. na waka krɔkye no agu na wahyɛ aseɛ na adi biribi so na mmom nkɔto no ngu basabasa. Deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ aburo no mfimfini pɛɛ no a ɛbɛpɛ sɛ no hɔ na mmoa no hyehyɛ na ɔde aduro no agu mu kafokafo mmienu pɛ. Wɔse wɔɔdene sɛ ayɔnworɔ so koraa no a wɔbɛnane ayɛ sɛ nkuto. Mohwɛ sɛdeɛ m'ani asi agye a na ɛnyɛ biribia sɛ aduro baako pɛ ana ama me nnɔbaeɛ yi aso saa no o. Ahyɛaseɛ no mede regu soɔ na me yere koraa no ne tiri mu ntene no. Ɛnnɛ monhwɛ sɛ aburo no afa ma bebree, aso dɔsɔɔ. Enti baabi a wopɛ bi atɔ biara no, wo nsa bɛka bi. Na madi kan aka sɛ, ne dosopoo deɛ, fo ani kyerɛ Kumasi Mmurom, bi ka akyire Agrochemicals, Akosombo. Wɔn sɛ afuo no ayɛ fɛ paa. Warrior Super, Strike Super, ama kuayɛ ayɛ dɛdɛɛdɛ. To the city square. Ajaku TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along. Yoo yɛkɔeɛ a yaba. Me se aha yɛ dɛdɛdɛdɛdɛ. Yɛn nkɔmmɔ no ɛnyɛ gidigidi o. Me ɔɔto no bo ase akyerɛkyerɛ yɛn nneɛma mu. Na maame nkɔ nkɔbusa no ansa na deɛ mepɛ sɛ mebusa paa no nso mabusa. Ɛɛ me nua panyin. Na Kanewu no ɛnwom no ba abɔnten a na yɛse wo ne Rollins wo ne Rollins. Ɛma saa berɛ deɛ na menim sɛ ɛyɛ cassette. Ne tɔ no so ɛkɔ ɛsii sɛn? Ei. Yɛtɔɔ kakra. Nyɛ sɛ kakra yɛtɔɔ paa. Na hwan na ɛyi pie? Hwan na ɛrekɔdi? Me producer yɛ Big Ben. Big Ben. Oh, oh. Big Ben na ɛyi yɛ. Oh, fine. Na ɛyɛ wayɛ adeɛ. Wɔn na ɛyi me pie yɛ. AK Brobe na ɛdii kan. Na Big Ben na ɛhyɛn ne. Ɛbɛsoo mu aa. Na producer deɛ ɔyɛ den ɔbɛsisi. Ah, ɛne deɛ ɔyɛ den a saa berɛ no deɛ. Metwa otwa 100 ɔsɛ metwa 20. Amekɔto sɛ yɛasa line wɔ ne hɔ no baabi a KJT abɛn no baabi a na ne yere yɛ akyinkyɛn na mese ei sisa ama adɛ wɔma yi station bi ɔse adɛ na mese line yi ɔsɛ wɔwɔ line na yɛasa na mese ame me line bi adɛ ɛka asɛm bi a wɔdi ɔse ka ne wu na wɔn bɛpɛ atɔ ka ne wu wɔn tɔɔ yi. Oh, wɔn tɔ Big Ben so saa abirɛ so ɔbɔ ho dawuro. Me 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 nua panyin Big Ben wɔpɛ ba sɛm pa. Ah, me so me pɛ ɔne ne yere asɛm pa. Baabi a obi anyame nhyira wo. Eti ɛno deɛ ɛno ɛna ayi anomahema. Saa kasɛt no wɔn tɔ paa. Oh, kakra bɛka ho. Ayi. Wɔn tɔ paa. Oh, kama kama. Yɛ me deɛ Nyankopɔn ade kyɛ ɔde kyɛ me no no. The composition bi ayɛ hit. Ɛyɛ hit. Hwɛ yi kɔ du. Yɛreba hɔ. Wo deɛ yɛreba ha. Aha koraa na ehia me kakra. Aha na ehia. Okay, wakɔpagya no aba mu no, yɛni ka mfa no mmra ansa na yɛate asi deɛ mpɛ sɛ mbisa no. Ah, ayi koodom. Canados, Canados. Mete sɛ woka sɛ, me, ae, me deɛ me nan wa paa, mepagya a ɛda nipa ɛnso kɔɔ. Na ayi koodom so, Wotu bi. Metu bi. Lead n'ankasa yɛ adɛ. Adɛ. Ɛna baabi a mbɛgye so. Akwasi adɛ. Akwasi adɛ. Ɛna hallelujah. Amen. Ɛna ɛhɔ na mbɛgye so. Aha. Yɛ te yɛ ho ase paa. Aha. Ne mu ɛno ne yɛ mia bi kɔ kɔ sisi. Ah. Ɛna mi nso na mi keka gu sɛ mi ase dwa mi nfi. Aha. Yɛ ade mi pie. Na moyɛ na ha anaasɛ moyɛ no? Meyɛ Nigeria. Ɛn because menim sɛ saa nnwom no alatafoɔ kora ɛnɛ koraa ɛyi alatafoɔ banfoɔ no na nsɛ matwetwe bebree gu o wonim sɛ yɛ nnwom mo nnwom a mokɔtoto yɛ no wɔn ahyɛ aseɛ bɔ ɛso wɔn to no sɛ twi na twi na ana ebi wɔ a na kasa na asesa kaka. Ae nokorɛ. Saa berɛ no soso no voice a mode to yɛ na wɔ soro anwum no pie ankasa yi kodom no ba sɛ sɛ. Yɛdi ne ka yɛdi ka kɔyɛ Emi studio. Mhm. Saa da nam kɔto Nana Tufoɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ ɛwɔ Nigeria hɔ. Ɛɛ Nigeria. Na ɔno nso aba hɔ bɛyɛ Ah na ɔkɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Ɛnwontofoɔ abrɛ. Ah ɔkɔyɛ adwuma wɔ hɔ ɛwɔ studio hɔ. Wɔne Sonny Ekusin. Ɛ Sonny Ekusin yeah. Ɛna. Yɛbɛbɔ na nnwom no. Ante wo de. Na ɛnyɛ na ano nyɛ hye. Ɛnyɛ hye. Ɛna Roger sese wɔn nso na wɔwɔ akokoduro wɔ ayi ho parekɔden ho. Wɔte sɛ big boy. Na wɔse daabi mɛsan mɛbuku dɛka. Na wonim saa yi mo kwenu ye kwenu ɛne nsɛm keka no ne nim bio. Ɛnyɛ o kwenu ye. Ne nka nnwom no ho. Ɛnka ho. Sɛ sɔ ɛkɔ yɛ ne nka ho. Yɛduru fi ɛhɔ no na yɛwura studio na brown paper sɛ hɔ sei. Mpanimfoɔ mpamkyɛw o mpamkyɛw na nneɛma gu so ɛna nsa si ha si ha nsa nko different different seven na wii. Ɛna gya gu soɔ. Ɛna wii na sam. Ɛn sɛ gya no. Awurade yi ɛgya ɛgya gu so. Ɛyi na ebi bɛ ni ɛna ɛyi bi sɛ yɛntumi nka o wogyafo baa ha bɛyɛ adwuma fɛla. Ee ee. Wɔn nso so no. Ei. Ah wɔtena ase sei a sɛ ha na ɔbɛba abɛsɛ na wɔtena wɔyi nsa no na ɔbɛtena ɔnom adeɛ bɛka wɔn fa nkɔ. Na wagya no hɔ onim sɛ ei fɛla ankasa. Fɛla ankasa. Akoa nso deɛ. Ne wɔ nipa o. Ei. Sɛ ɔkɔto fɛla a. Saa. Ah. Na. Kɔ yɛ yɛ yɛkɔto yɛ ne yɛ ɛne atɔ yɛ line so. Ka ɛne deɛ ɔbɛhyehye. Saa mi na mi hye paa. Deɛ gya da ne mu dɛm. Meka kyerɛ wo. Yɛwie na hwɛ. Sɛbi o sɛbi Ghanafoɔ mpamkyɛw o. Wode bɛnom sigaret da kafa nom wi. Mentu obi fo sɛ ɔnkɔyɛ o. Sigaret ma yareɛ. Papapapapa kɛse. Ne yareɛ ano so ɔhye kyɛn wii deɛ. Ne nyinaa koraa nyɛ. Yɛn nyinaa Ne nyinaa nyɛ. Na mmom meka sɛ nka yɛyi mu bi deɛ a. Yɛyi mu bi deɛ a. Mpamokyɛw Ghanafoɔ meka sɛ obiara nkɔnom. Obi wɔ ha ayi wii no ɛwɛke mind. Obi a wadwene nyɛ no emu wɔ ha no ɛbɛbɔ ɔdam. Oh ɛbɛte afa so sisi a. Ɛna afei nso so sɛ wadwene da adi mpo a ɛma wo brains no ɛtim. Tumi sɛ nnwom na woyɛ wotumi sɛ wonya sound papa. Eti mo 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 yɛ bi. Me me ka wi ama no mu wiase a. Anto bag bɛɛ deɛ wɔ hɔ. Oh, deɛ nti ma gya sɛ wɔn ma wusuro police. Ade a wɔn ma wusuro. Ade a mekɔ yɛ a me Ɛnneɛ magyae, ɛnna megyae. Mennom biem. Mennom biem. Ɛma megyae wii no. Na ɛhɔ a na menya ayi bi sɛ no Igbofoɔ wɔ ayi bi Imo kwenu wei ayɛ te sɛ kɔtɔkɔ sie ye ye saa na ɛhɔ no ɔte mom yɛmfa nyɛ na yɛhyɛ aseɛ na ɔsi ampa yɛde saa de no bɛ mu ɛyɛ na ɔno Imo kwenu ɔte na ɛkaeɛ ɛna me nso mbɛkeka mu nsɛm na which people be this now na na mede no bɛhyehyɛ mu ɛna agya me nsuo me kotodwe me nan wɔ yi mede ba trek ɛna ɛma nnwom no ayi kɔ dum ɛyɛ rehearsal o. Kɔ kɔ kɔmɛdi wɔ mu nti obiara tie nnwom na n'ani agye. Ɛyɛ rehearsal. Saa. Ae, yɛse, wɔse mommɔ ma yɛntie. Yɛwiee pɛ na ɔse mommra. Yɛkɔɔ engineer no hɔ, ɔse montie nnwom no. Yɛtie, afei na yɛse kɔyɛ radio ama yɛ. Ɔse daabi, yɛmfa wei ara. Ae, ahwɛ a bɛba akɛka deɛ ɛnsɛ sɛ yɛka biara bio. Moyɛɛ rehearsal na ɔrekɔde, moanhu? Ah, ah, yɛanhu. Yɛnim sɛ ɔde ti woni sɛ na ɔrekɔde. Ɔse yɛ. Wode ohunu da nso wabisa no. Hmm. Ah, yɛkɔdum yɛ rehearsal. Fi sɛ ne yɛbɔ. Na ah. meyɛ ayi no obi wɔ hɔ a n'ano ka asɛm a mhm. kama nti obi bɔ obi a mhm. ɛnyɛ yie yɛyɛ demo no first act ni ni yɛn nso yɛ di ni na papa wɔn ɔpɛ nipa paa frimpɔn nyame nfa ne kra nsi yɛ yie. guitarist frimpɔn ah, amakye dede amakye frimpɔn okay. yɛ ɔsɛ ɛyi ɔnsu anwum wei deɛ ɛbɛ sɛli ama. ayi because ah, eh. Ayikodom deɛ. Hwɛ, na yɛ yɛkɔɔ hɔ no, pamboɔ na ɛbɛtenaa so. Yɛn yɛkɔtenaa so, yɛde ɔga sɔre. Ɔga sɔre. Ɔga sɔre ɛna ɛkɔtenaa so. Saa mmerɛ na wogyafo nso wayaa na afei wɔba fam. Ɛyi Kofi Same. Ɛna ɛɛ ɔga sɔre bi so mu. Ɛna wei nso de ama Ghana bɛ kirim ne sɛ kirim. Ama Ghana ee ɔpamboɔ. Yeah. Ɛna yɛn nso so ɛde ayikɔ dum nso so. Ɛbɛka ntaeɛ. Ɛbɛka ntaeɛ. Eti Nyankopɔn adaworoma saa de nda biara meda Nyame ase. Ɔmaa me ade pa. Na wɔn sɛ Ghanafoɔ nnwontofoɔ no mo na mokɔ bie Nigeria nnwontofoɔ no ani because high life no. Wɔn a sese wɔn afa kɔ register o. Ah. Deɛ wɔn mo kɔɔ yɛ a mo kɔ bɔɔɛ no wɔn afa register. Ah. Wɔn sɛ ɛyɛ wɔn dea. Nti ah. high life sese no Ghana ha no international no yɛ di wɔn akyi. Meanwhile so ɛyɛ Ghana foɔ dea. Ah, ɛyɛ dea. Ɛso saa berɛ no mpanimfoɔ ntumi annye antum ameyɛ anka sɛ yɛ dea no. Sɛ wɔn no. na wɔn hwɛ nnwomtofoɔ yie Nigeriafoɔ no Nigeria ni tumi ɛyɛ nnwom baako pɛ obɛsi aborosan bɛyɛ sɛ mmiɛnsa sɛ ɔman no so kyɛn yɛn yes ɔman no so ɛna saa mmerɛ no ɛlata ni asisie mhm. deɛ n'ani ate pa wobɛsisi wo a wokora wonhunu mhm. wobɛhu sɛ ah Ghana ɛde aka menya one cedi nso so wama me two cedis mhm. wonim sɛ wayɛ adeɛ paa mhm. na nso so ɔno nso nim sɛ kaɛ sɛ ɔma wo ten cedis mhm. Ghana nso so deɛ enti wɔn no ɛna afei nso so no deɛ mesan pɛ wɔn asɛm ne sɛ wɔn music no wɔn ɛpɔrehye ɛpɔrehye no biara wɔn ani gye ɛɛ wɔn ban no ho wɔn tie wɔn wɔn rhythm no ɛdɛ han saa na tete no wɔn bɔ no wɔn rhythm si no ebi wɔ na wotie paa wurade emuvu paa eti wɔn deɛ music deɛ yɛn to wɔn dɛdɛ biara meka. Yoo na. Yɛnkɔ mu ɛ. Na wabɔ nnwom abɔ nnwom abɔ nnwom abɔ nnwom abɔ nnwom. Na afei deɛ nnwom a wakɔbɔ no, akyinnyegye aba ho ara. Me koraa sesei mese medi ho akyinnye, me ne me mmeranteɛ sɛ ɛno deɛ woka hwee a mentie. Ebia wowɔ nkyerɛmu sɛ kankan wom. Sika kankan wom. Na sika nso so, me nso menim sɛ ɛtɔ da bi hɔ a, kankan bɛwɔ baabi firi sɛ wokɔwia sika wɔ bank no yɛkyew na sotorɔ no ba a, ɛno no ɛyɛ kankan yɛankyew deɛ. Wɔama korɔ. Wɔama korɔ no fo. Wɔabɔ korɔ no fo. Na sɛ Sɛbi o, yɛn nyinaa korɔmfoɔ wɔ mu. Yɛankye wo deɛ a wonyɛ korɔmfoɔ. Wonyɛ korɔmfoɔ. Nti deɛ nti na kankan wɔ sika mu? Anaasɛ sika kankan nim? Kankan deɛ nim. Na ɛne sɛ mhm. yɛkɔbɔɔ Takyi Mantano so. Na baabi a nipa no deɛ kɔɔeɛ no, ɔde me kɔkɔtoeɛ no, na mewɔ hɔ a na ɔbɛfrɛ yɛ sɛ yɛmmra, memmra. Sɛ hotel. Ɔde me kɔto hotel. Memmra no ɔne me mpie kakra. Mhm. Ɛna me ne kɔkyeɛ kɔkyeɛ ɔde me kɔkyeɛ ne yere. Ne yere nso na ɔyɛ ɔhemaa. Mm. Yɛdidi nkɔmmɔ a na nkurɔfoɔ bi baa hɔ ɛne yɛka sika asɛm ɛna ɔhemaa n'asɛ no mm. ka sɛ mo sɔre anam ka sika sika asɛm sika asɛm sika nso so ɛkankan bɛn na ɛwɔ mu sika deɛ wonya no wanya. Na ɛyɛ ntɔkwa anaa? Na ɔne obi ɛham. Sɛ ei mede mɛtu sɛ ase deɛ sika deɛ kankan nim. Kyɛ sɛ wode obi aka yɛn waso tɛw ano na ade wode sene no. Mɛtu sɛ ase deɛ da no a awia no meyɛ nnwom no ɛma yɛtoe ɛwɔ ayie no ase akyɛdeɛ. Saa? O sɛ kankan wɔ mu deɛ ɛnɛ nyinaa ɛnɛ Wokɔbɔ baabi te sɛ baabi a yɛn nuanom aha ayi ha yi tutu gold yɛ galamsey na wammɔ kankan wɔ mu bi a na yɛ sɛ ayie no wanyɛ. Wonim sɛ afei na nnwom no heteɛ meyɛ 2004. Ɛɛ so seesei paa 2004 ɛna ayɛ kankan o. Afei na Afei na ɛnwom no hate. Saa. Ei. Ɛnɛ yi sɛ yɛkɔ ne yɛamɔ n'ano ɛna agya ko yɛpɛ kankan wɔ mu nam sɛ kankan wɔ mu yi mentumi nsua nwie ɛnyɛ nyɛ hwee mo deɛ mo mo nsesa ngu na me me mento nnu baabi afei mesɔ mu a me na mekenka kuro yi a wɔn ani agye a eti Wɔn pɛ ankasa. Kakra bɛdi mmeranteɛ no wɔ hɔ na ase ne sika no ɔyɛ ɛyɛ galamsey nti ɛyɛ fo ɔsɛ ɔnte aseɛ ɛnyɛ fo. Sika deɛ kankan nim o. Ah, ɛno mu me meyɛɛ baabi a medi kan bɔ ɛyɛ dwansa agogo. Na meto nnwom no wie na Obi de ayi saa mɛ 5 cedis na ɛna ɛyɛ ayi paa tu gu me so tu gu me so ɛna ɔde sɛn obi san bɛbisa sɛ papa bi gyina ha sɛ wɔsɛ yɛmfa sika wei ma wo five ayi 5 cedis bɔndo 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 no saa mɛ na nana kufoɔ mɛtwa ne ne ayi no Ɔse fa hyɛ ne ha. Ɔse hwɛ wo na egyina yi. Hwɛ me tu m'ani. Hey! Nana ni. Amakye dede. Oh! Tu nnwom no wie ya. Wafrɛ wɔ se adwene bɛn na onya ade yɛ saa no. Ɛne nkurɔfoɔ ka wu sɛ sɛ ne sika kankan. Sika nso kankan o. Sika deɛ kankan nim. Ebi nso yɛ sɛ sɛ sika yɛ kankan a sɛbi o sɛbi sɛbi ko mfa ne yere anaa ne ba nkɔgye sika duro. Ɛhɔ na nka mebɛba no. Ɛhɔ na nka mebɛba no. Sika no deɛ ɛnyɛ kankan, na suban kankan yɛ na ɔnam so deɛ a, yɛ sɛ wo suban nyɛ, wowɔ sika nso wo suban nyɛ. Na sika no deɛ ɔnyɛ kankan. Sika no apɛ sei no nyɛ kankan. Dabi dabi dabi, ei. Na mmom wokɔ wiae na wonyaeɛ deɛ a, wo suban nyɛ. Wo suban nyɛ, suban kankan na ɔnam mu. Still, asɛm wei deɛ, me deɛ mede no bɛdi ho akyi, ɛfiri sɛ wokɔkɔ wia na yɛ suom sotorɔ no a ɔbɛdi no, wo sɛ ɛyɛ different different different. Sika ne sɛ Sika yɛ kankan a ka nkɔ wia nye sotorɔ. Na ɛyɛ sɛ wogye m'akyi nyi a wodeɛ wo kakra ɛda hɔ no ka sɛ bɔn to ma me. Ɔsɛ ade bɛkye na mayɛ aberanteɛ koraa sɛ ei sika. Ah, me nua no Ghanafoɔ sɛ mo ate bi ɔse sika deɛ kankan nim na mmom suban bɔne no a ɛkuta wo no ɛna ma wo sika no yɛbɛka kyerɛ sɛ sika bɔn. Ɛɛ, sika deɛ, wofa kwan pa biara so a, anaasɛ wode nya bi, wosrɛ Onyankopɔn na anya bi a, woanya. Na mmom fa kwan papa so na fa pɛ sika no. Megye di yie sɛ ɛno deɛ Onyankopɔn bɛboa wo. Yoo, bra panin, ɛnɛ deɛ yɛ berɛ no ayɛ be, na yɛnya nwie. Menim sɛ daakye biara mɛsan mafrɛ wo. Wɔn na ɛde me bɔɔ band yi o. Wɔn na ɛde me kɔmaa Kunadu. Wɔn na ɛde me kɔmaa Kunadu. Ɛna na wokan wɔ ha. Nti na mansan amma hɔ no. Meda no ase, wahwɛ me. Me nua, meyaree yareɛ bi na nyɛ. Agya Bafiri yie. Wɔne man baako nso so te hɔ, yɛfrɛ no Nana Poku Gyima, ɔfiri Nsuta Bepɔ so. Ah, Nana Poku. Mm. Obi a wonnim me da, menka n'abusua ho. Ɛna afei, Nkoransa pɛ mu, Abiam da nso. Mm. Da koro no, ɔsɛnde me 70 million. Ei! Mm. Yareɛ na yɛ yare wuo. Meda Nkoransa aman nyinaa nso so ase. Nana Kwaku yɛ ane mede ase. Meda Nana Wusu Otumfoɔ ɛɛ Buabasa hene. Meda n'ase pii. Nana Buabasa. Nana Buabasa. Mekɔtena kurom wɔpɛɛ m'asɛm ara bɛsii sɛ Nana nso so bɔɔ n'aba so ne di ne sa. Ɔbɔ n'aba so. Ɔdɛɛfoɔ ɛɛ Otumfoɔ. Yɛwura. Yɛwura. Kɔtɔkɔhene. Kɔtɔkɔhene. Yadeɛ nyinaa ne nti ne yɛte baabie. Kasaprɛko yɛka kasaprɛko awoa. Mese ne nti ne yɛte baabie. Ne nti ne yɛte baabi. Sɛbe na na ɔkasa a ɔdwene ho. Waka. Na na nti na ɔyɛ yɛka sɛ wɔyɛ kasaprɛko a. Yɛka sɛ wɔyɛ kasaprɛko a nyɛ sɛ bi ɔkasa hɛhɛ ne yɛfɛ kasa. Obi a wotan no korɔ ɔka ɔsɛ ah ɔde mede ade wei fa asɛm a ɔka no awie. Ɛbɛha abusua bi. Yeah. Nti wo deɛ ma me hwɛ. Wie nsɛm ni nyinaa. Mhm. Ɛbɛha abusua bi. Mhm. Ɔhene a sɛde n'adwene sua na ɔkasa rough rough. Ɔkeka ne biara. Nana nso deɛ ɔnkasa saa. Mhm. Nana me de wase wo kasa no m'ani agye. Kɔtɔkɔhene no no. Kɔtɔkɔhene. Me saa so yɛ kɔtɔkɔni o. Amen. Sɛ oh. Asantefoɔ bɛ wei yam dɛ sɛ. Sɛ me meyɛ meyɛ fibros na wonim sɛ madamfo ne ɛyi. Eh, Kofi Abanga ne ɔbɔ has. Na na mmerɛ bi yɛdi nkɔmmɔ na ɔse ah, ah Jago wohyɛ white ba a na yɛahyɛ has. Ɛnam sɛ ah, ɛneɛ meba a mehwenem baabi a mepenti ne white. Ma me ahyɛ mo saa na me mepɛ sɛ. Oh, Asantefoɔ bɛ wei sɛ da biara me me ne wɔn ko. Ɛyi. Ɔde sɛ mepɛ paa. Ɔsɛ obi ɛpɛ ɔpɛ adeɛ akɔ kɔtɔkɔ ɛni na aborɔ ɛnam sɛ ɛni ɛnam sɛ na ha ase nso wɔn nyinaa mepɛ wɔn asɛm sɛ yɛ Ghana team. Oh na sɛ ha ase prayers bebree yɛ wɔn pɛ ma asɛm frɛ me me ne wɔn di nkɔmɔ mekɔto wɔn so a na woyɛ dɛn a nnua no nyinaa tena a yɛnnya deɛ yɛde bɛyɛ soduro obi bɛkɔ a obi bɛkɔ a aberanteɛ yɛ ɔte yɛ yi wɔmfiri maa nso ɔyɛ ha aseni ɛna wodidi man bi die ha aseni o yɛhyɛ ya yɛhyɛ kɔtɔkɔ a na wɔfrɛ sɛ na wate score so ba yɛhyɛ wɔn a wɔbɛfrɛ na wɔmfa Nsɛmfo paa na ɔdua no. Meda wɔn nyinaa ase. Nana Kwaku Anane, Tachimenti Adwomɔ, meda wo ne wo yere Ante bi ase. Meda mo nyinaa ase. Nana Aboagye Da Costa. Oh, ɔhene. Ɔhene. Yee, mafa no nkɔmɔ, ɛnna ɔfrɛ me, ɔne me wɔ nkɔmɔ, sɛ me werɛ fi, wie mafrɛ no. Meda wo ase. Professor Abraham, meda wo ase. Meda mo nyinaa ase. Nana Amakye Dede. Meda wo ase, w'ahenni nkɔ so. Ɔhene. Nea me nua ka kyerɛ Kwame Appiah. Ei! Mese. Ɔhene no no. Mehyia no a mɛbisa no. Nana no wei deɛ mpamkyɛ o, m'anofo ma momfa nkyɛ me. Ɛyɛ me nua dadadadada yɛ a me ne no di agorɔ. Na n'akonnwa no mu odu. Wonim n'akonnwa? Ae. Nana deɛ wei. Nana ɛyi. Adeɛ mu oduro. Adeɛ mu oduro. Ae. Sɛ mehim me nsa sɛ adeɛ mu. Nana mi ma onyanko. Ee wobɛnya asɛm o na kɔɔto apɔw. O dabi sɛ adeɛ mu o. Mate yo atiefoɔ. Nana kafro. Atiefoɔ yɛda mo ase yɛ yɛyɛ nnwontofoɔ nti yɛwɔ agorɔ bebree a yɛde yɛdie kɛkyire wɔte aseɛ ɔno ankasa nkyɛ ɔbɛba ha ɛna Professor ɛyɛ Kofi Abraham da Nyame nhyira wo ɛɛ nansa yi na ho dodo meyɛɛ sɛ mɛba hɔ na nneɛma bi bobɔbobɔ mu ara ana eh, mentumi ma ɛfa kyɛ me ah, fa asɛm kyɛ nyame nhyira mu nyinaa me a me wɔfa agya ba firie momfa nkyɛ me yɛwie sogya na wɔtwe da no baabi a me ne nam no mantumi amma mo nan so nanso menim sɛ monim sɛ mo a mo ba ka akyiri ɛyɛ ban boy agya kua aberante ɛtɔ da na pressure no mfa nkyɛ na ɛɛ menim sɛ nyame bɛbɔ mo ho ban no ama mo ahoɔden na yɛde abɔ bra no na mobɛte me nka. Na yɛrekɔ so so akae mo sɛ ɛyɛ ayi a ɛnam so a nnwontofoɔ yi mpanimfoɔ yi ɛyɛ Nana Aboagye Da Costa mu nyinaa baabi no. Ɛɛ saa ayie no afei na aduru hɔ na ɛyɛ naawɔtwe da na yɛdiiɛ no. Sogya anaasɛ Kila Bobo anaasɛ Kila saa na bebree nso so frɛ no. M'aberanteɛ a ɔdi m'akyi a baabi a bɛhyia me biara no wobɛhu sɛ n'abɔdwesɛ bebree na ɔno nso ka ho. Wɔdwo ɔso wa paa so wanko da. Wode ntɔkwa koraa ba a na wasan akorɔkorɔ sɛ gyae na ankɔfa asɛm biara anyɛ dɛn amma na wakorɔkorɔ wo a na asomdwoeɛ aba. Killer Bobo n'ayie no yɛ 19th July, ɛyɛ bosome a ɛdi yɛn anim a yɛrebɛsim yi a, 19th July, ɛwɔ Kokoso Tik mu, Kumasi Kokoso Tik mu. Wofa kaa wɔ Sofo Lai, woka sɛ wokɔ Tik mu, Kokoso a, ɛde wo bɛba. Wofa kaa wɔ Junction, woka sɛ wokɔ Tik mu, ɛyɛ ɛyɛ Kokoso a, wɔde wo ba. Baabi biara a wɔ biara no, kwan no ayera wo a, wobɛtumi afrɛ yɛn number no so, anaasɛ Agya Kuo afrɛ me na yɛama wo direction no. Bɛsrɛ mo atiefoɔ, adɔfoɔ, Ghanafoɔ a sɛbe mopɛ Kela Bobo asɛm, nka nnɛ mebɔ ban no a wobɛhu sɛ ɔgyina me nkyɛn, ɔno na ɛwoso Malak ase no. Sɛdeɛ wasi ahunu bɔ paa nnɛ yi wagya hɔ kɔ no, ɛnnɛ yi meto dwom ara na me bra Wuluman na me ara makɔfa asɛn me kɔn mu na metoa ɛyɛ n'adwuma no so. Nti mebɛsrɛ adɔfoɔ, nnwontofoɔ, sinifoɔ, kyerɛ sɛ nananom, asɔfoɔ, mɛsrɛ mo, Minya anka mɛwurawura fie mu aba sɛ obiara, nanso baakofoɔ nsa nso Nyame ani kata. Mɛsrɛ mo sɛ 19th no mommra na momma megyae na yɛnkata ɛyɛ Killer Bobo no akyi koraa. Yɛda mo ase. Madi kan aka sɛ BK Akyire Agrochemicals wɔno na ɛbɔ yɛn kyidɔm nyinaa. Wokɔ Kumase ɛyɛ Mmurom, Mmurom, Mmurom a, Kumase Mmurom, wo sɛ wohwehwɛ BK Akyire Agrochemicals shop no, na wakɔ akɔtɔ nnuro a wode kɔbɔ wo mfudeɛ ho ban. Yoo, tete mmɔfra, yɛhyia ha, adwuma a yɛyɛ no ha no, ɛnyɛ agorɔ. Yɛma news wɔ ha. Yɛyɛ entertainment news nso so wɔ ha. Yɛyɛ politics wɔ ha. Ɛna awalesɛm nso so, yɛyɛ no wɔ ha. Ansa na me dwuma a medie no, medi no ɛbenada ne Yawoada. Ɛnnɛ Benada yi, yɛato no din sɛ Kyerɛ Mu Kyerɛ Me. Kyerɛ Mu Kyerɛ Me. Yawoada deɛ, ɛyɛ nsɛm a asisi wɔ kuro yi mu ne aman foforɔ so no na yɛdidi ho nkɔmmɔ sɛ yɛbɛtutu ɔman no mu nnipa no fo, mmeranteɛ ne mmabaawa, na tebea bi a wɔwɔ mu anaa adeɛ bi a wɔrekɔ mu a ɛmmoa wɔn daakye no, na yɛayi ho akwaa na kyerɛ sɛ dodoɔ no atumi asan wɔn akyi abɔ bra a Onyankopɔn pɛ. Yɛda mo nyinaa mo ase. Eh, megye di yie sɛ eh, naawɔtwe da mobɛsa ahu me bio. Bye bye. To the city square. Agyarko TV is everywhere. Telling tales.